Onua dɔfoɔ ma menkyia wo na mensan nso ma wo akwaaba. Megye di sɛ wo mpɔw mu hyehyɛ yie de ma wo. Sɛ mpo biribi ankɔ yie a, na wode aseda ama Otweaduampɔn. Ɛnneɛ yɛn nsa ka yɛn nua baa bi wɔ fidiem ha sei a ɔde n'awerɛhosɛm reto ɔfanko a n'anim na ɔkyerɛ ne nsɛm mu sɛ ntɔkwa bi na ntɔkwa bi rekɔ so mmere bi a atwa mu ɛna yɛn nua baa bi de n'ano ba bɛtoo mu ma wɔbɛgye ntɔkwa no faeɛ ma kyerɛ sɛ ayampɛ a wɔtoto ma wɔn wei to ma ne wei na wei nso reto ma ne wei. Na abusua, nipa no a ɔbɛgye ntɔkwa no faeɛ no ka asɛm bi kyerɛ yɛn nuabaa yi sɛ ɔno deɛ ɔntwɛn na ɔbɛhu, ɔde no bɛfa kwan bi so, ɔbɛkyerɛ no paa. Na abusua, ntɔkwa no akyi no, yɛn nuabaa yi kɔ nipa mu a, nka ne mframa bɔne bi a ɛfa ne so no bɛka sɛ sɛbe ka kɔ a yɛahyɛ no bɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa. Abusua, ɛnyɛ asɛm ketewa, ɔntumi nkɔ nipa mu. Na ɔno koraa mu no koraa no, saa mframa no bɔ fa ne so a na ne ti pae no. Abusua, ɛnyɛ asɛm ketewa, ayɛ awerɛhosɛm ama seesei ara no, ɔntumi ne wakɔ nipa mu. Ama ɔde asɛm yi aba abɛdan wɔn fankɔ anasɛ wɔmmoa no, na mpo sɛ ɛyɛ kyɛw pa bi na ɛwɔ sɛ wɔde kɔ kɔpa nipa no kyɛw ɛpata no ne kra ma ne ho tɔ no a, wɔntu ho anamɔn na wɔnyɛ ma ne ho ntɔ no. Abusua yɛnkɔe na yɛnkɔ nkɔgye nkyerɛmu a wɔde too dwa ne anamɔn a wɔatu a still ɛnkɔ nkɔsi aga no, yɛnkɔ nkɔtie ɛmu nkyerɛmu na afei afotuo a ɛwɔ hɔ no yɛfa de atu yɛn ho fo. Yɛnkɔ na yɛntwa yɛn ho sima na yɛnkɔ nkɔtie. Ɛmbra sisi a. Hwan mo adwo? Yɛ gye wɔ panin. Pakyɛ wo ho yɛ deɛ? Pakyɛ Nyankopɔn adom. Yo, yɛ bɛ bisa bi anwummere yi. Pakyɛ anwummere deɛ bɔkɔɔ. Mm, bɔkɔɔ deɛ ɛhɔ ara ne ɔya mo asɔre. Pakyɛ yɛ frɛ me ama. Hey, ɛmɔ odin. Yɛ frɛ me ama. Ɛmɔ odin. Ɛbɔ ni wa. Patrɔ fa ɛdin sie. Yɛnkɔ etie o. Patrɔ anwummere deɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Mhm. Mepatrɔ asɛ pampan ebi ɛwɔ me ho. Na mpɛ sɛ mekɔ nipa mu a na obiara ɛrekɔ n'akyi. Mekɔ nipa mu a na obi adwene metena kaa mu koraa na obi apɛ sɛ wɔsi fam. Bɛɛ one year ni na mahu saa adeɛ no. Mhm. Te sɛ mentumi nkɔ nipa mu. Ɛbɛ start no asɛ me ne obi na nya akasakasa bi. Asɛ Ah, me ne obi nya akasakasa. Okay. Ɛwɔ nkoraa ho. Nti nipa no ka kyerɛ me sɛ ɔbɛkyerɛ me nti efiri hɔ no ɛna mehu saa adeɛ no. Nti mefa sɛ bɛyɛ one year ni ɛna aha me ara bɛsi saa berɛ yi. Makyini bebree, manante saa, makɔ akɔmfoɔ hɔ, asɔfoɔ hɔ, but still na yɛama me akwankyerɛ bebree, madwale nnuro bebree. Asɛ still na ade no da so ha me. Sɛ mede bɛda mo a moadom me aboa me. Ɛyɛ dɛn na na obi nya akasakasa? Ɛsɛ na ɛyɛ nkoraa ho. Ɛno koraa na ɛnyɛ nipa no ara. Na asɛ ɔbɛgye fae. Nti mekɔ baabi a na ɛsɛ nipa no ɔpɛ me dada. Ɛna wanya saa kwan no de ha me. Wogye di sɛ nipa no na ɛyɛ wo saa? Megye di because baabi a mɛkɔ biara ɛsɛ ɛyɛ ɔno a. Na yɛmfa no sɛ baabi a wokɔɛ no wɔn anka nokorɛ ankyerɛ wo na wokɔgye adi ebi a ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛbɛyɛ dɛ wahu. Ɛno nso bɛtumi aba saa nti na mede abɛdaa mo no. Hmm. Ɛdeɛ asɛm nko ɛna woka kyerɛ obi a ɛwɔ sɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛkyerɛ onyansa paa a ɛbɛtumi ama saa haw ɛte sɛ aba wo so. Mepakyɛw, nipa no, odii m'atam na me nso midii no bi. Ɛnyɛ asɛm biara na meka kyerɛ no, but na nipa no, ɔɔpɛ me dada. Mekɔ a, saa na wɔka kyerɛ me. Na nipa no pɛ me. Yɛnyi yɛn adwene mfiri ɔpɛ wo dada no so. Aha no, yɛnnim nea ɔpɛ wo dada. Aha no, deɛ yɛnim ne sɛ, wode asɛm ba yɛbisabisa mu na yɛyɛ de adwenkyerɛ aba. Nea obiara ka no, yɛn yɛnnye nni wɔ ha, ne yɛne obiara nso nyɛ adwene wɔ ha. Ɛde asɛm na ɔka kyerɛ wo a ɛhye wo a wo nso wokaa bi kyerɛ no a akɔfa yeinom aba yi. Ɔdii m'atɛm ɛna me nso medii ne bi. Atɛm nie bɛ atɛm nom yɛwɔ mu asɔɔtɔ sɛbe sɛ wohwɛ yɛne a yɛatena akuraase akyɛ no a yɛatɛm didie nko ɛno na abɛhu wo tiri so ɔtwe wo nan hweahwea sɛ adoa wafuru sɛ sie kuraase atɛm didie nko a ba no wobɛ kurom a Wati kɔ sɛ dada fras cream. Pakyɛ ɔka kyerɛ me sɛ me ho fon na me nso so ne ho fon na ɔse masere na me nso ne ho asene nti yɛse saa word no a mekaeɛ no. Na ɔno aka bi akyerɛ na aka bi kyerɛ ɔde asɛ nka one one draw anaa wo na adi kan aka kyerɛ no. Pakyɛ daabi ɔno na edi kan de baeɛ me koraa na mete hɔ da biara na ɔha me na mete hɔ wɔn na ɛde baeɛ sɛ ɔbɛba me koraa aba abɛbo me ɔha wɔne me konya bɛyɛ one week. Me me twa so nso da biara na ɔde ba. O dabi nipa baako nko. Sɛ wɔka sɛ ɔno ɔko bɛyɛ one week na watwa so na ɔno nko abɛko abɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ dɛ adwuma. Me me anɔpa biara na ɔde ntɔkwa ne ba. Da biara na ɔko no so. Baabi a na ɔpɛ Wo ne ko yɛ didi na sɛ na ehu sɛ saa haw no aba wo so. Me ne ne ko fa bɛyɛ bosome mmienu. Ɔka si w'anim sɛ ɔbɛkyerɛ onyansa paa. Ɛdeɛ na ayɛ faa ho? Pakyɛ deɛ meyɛ faa no sɛ wɔkaa saa no mehuu saa nsunsuansoɔ no mekyinii. Makyini baabi bebree makɔ asɔfoɔ hɔ yɛma ma kwankyerɛ. Adɛn nti na nipa no ɔkaa saa kyerɛ wo no a wogye di sɛ ɛyɛ ɔno na aka saa no? Adɛn na wankɔ ne nkyɛn anaa wampɛ mpanimfoɔ bi ankɔ ne nkyɛn sɛ ɛfiri sɛ wokaa saa asɛm wei too me no, ɛhaw ɛreyɛ ato me? Mepakyɛw, mekɔɔ ɔsɔfo maame baako hɔ ma ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ ne hɔ nkɔpa no kyɛw. Ama mekɔɔ hɔ kɔbuu nkotodwe sɔɔ ne kotodwe mu paa no kyɛw sɛ mepa no akyɛw, asɛm a mekae no manka no yie nti ɔmfa nkyɛ me. Ɛmaa ɔgye toom sɛ wate, mensɔre nkɔ. Ɔgye wo mpata? Mpakyɛw, daabi. Ɔgye tum sɛ sɔre kɔ na asɔre kɔ ɛ. Mepakyɛw, ae. Ɛna sɛlɛ ɛda so wɔ hɔ. Pakyɛw, ɛda so wɔ hɔ. Bɛyɛ one year ni. Ɛdeɛ bio na asa aka kyerɛ no? Pakyɛw, manka hwee ankyerɛ no biem. Ba yɛn, still na yɛnkasa besi nnɛ. Ɔno koraa onni hɔ biem. Watu hɔ? Pakyɛw, ae. Me nua ba, woka asɛm bi sɛ wokɔtena kaa mu koraa na nnipa pɛ sɛ wɔn si dwane. Adɛn? Wo ho mpampaa no sɛ nko ara na Mpakyɛw ɛteɛ. ha adeɛ no ano ɔden because obi koraa ka kyerɛ me sɛ asɛ afunu ho nsuo. Na wo wo nso yɛ a na wote? Me nso mete. First na mente but mekɔɔ sɔfo bi hɔ ma ɔmaa me akwankyerɛ. Nti me start use akwankyerɛ na mete. Me ankasa koraa ɛfa me so a na me ti yɛ me ya. Ei! Me ankasa mete. Wankasa ɛfa wo so a na ti yɛ wo ya? Ae sɛdeɛ me ankasa mete. Medware koraa medware wie koraa na ɛba more. Mm. Mm, wode wo spray ma motuom koraa still na. Eh, nka ne gyina ɔfa he? But ɛmɛ sɛ ɛma motuom. Cause obi ehu ano ɔpagya ne nsa. Obi ehu ano ohia ne motuom. Obi ehu ano ɔkata ne hwene. Ɛnyɛ w'adwene na ɛyɛ wo saa. Ɛnyɛ m'adwene, me ara mehu. Sɛ ebia ebetumi aba sɛ saa haw no a ɛwɔ wo so no nti, w'adwene ayɛ wo sɛ ɛɛ sɛ obi hu no opagya ne nsa koraa ɔne wo anaa. Nipa na ɛmaa m'adwene baa so, na minnim sɛ saa na ɛteɛ. Ɛyɛ dɛn na w'adwene baa so kyerɛ mu? Nipa na ɛmaa m'adwene baa so. Starting no, sɛ woduru nipa mu a, ade no locate mu, obiara hu sɛ ɛyɛ wo a. Woduru nipa mu a, sɛ meyɛ sure sɛ woduru nipa mu a na ade no aba at once. Nti woduru nipa mu a ɛbaeɛ a na obiara atwe n'ani rebɛhwɛ wo. Obi koraa ka kyerɛɛ me sɛ gyama aba yɛ barima na ayɛ no saa. But ɛnte saa. Ɔka si w'anim. Ɔka, ɔka, na ɔka kyerɛ obi. Ɛyɛ dɛ woteeɛ? Pakyɛ ɔka yɛ metee. Hwɛ, yɛn nua bɛ yi asɛm a ɔreka yi wahu. Akɔyɛ sɛ wɔn a wɔnom wii paa no, so ɔkɔhye wii na ɛkɔm de no a, Ohuu sɛ obi ne obi gyina hɔ redi nkɔmmɔ koraa ɔsɛ asɛ wɔn ne me na akɔda ntɔkwa. Sɛ woanhwɛ yie na wiase yɛ wei haw bi ba wo so na asɛ wonam a wohwiahwia ahwɛ sɛ obi bɛka ho asɛm wohwɛ koraa gyama wɔn ka gyama wɔn ne me woanhwɛ yie ɛbɛgyegye wo saa w'ani bɛba wo so no na ɛde wo kɔ baabi a ɛnyɛ hmm Nipa no a onyaa daagye bɛka sii w'anim no, ɛde ɛkwan so na ɛfa a wɔbɛka sii w'anim saa? Pacho, na mene ne yɛ fine paa. Na mene ne yɛ fine nti ɔno deɛ ɔtumi kan. Ɔka ne sɛ? No obisa me sɛ ɔsɛ ɔte pampan bi wɔ me ho. Ɛna me koraa meka sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na me ankasa mete. Na meduru nipa mu koraa ɛshow ma mehu. Ɛna ɛnyɛ afei na ɛyɛ start ayɛ akyɛ ayɛ akyɛ woduru nipa mu bi a wotena kaa mu biara bi wɔ koraa wotena mu a wo wakɔ tena mu nti obi koraa mpɛ sɛ ɔba abɛtena kaa anim nti mahu na asɛ makyi naa but still naa. Hmm. Ɛna wohyia obi nso otumi te. Wohyia obi a otumi te. Wohyia obi koraa adeɛ no mframa ɛbɔ adeɛ no di kan ahyia no koraa ansa na wabɛn nipa no. Ei. Na eh, mpampan bɛn na ɛte saa no anaa eh, woyɛ ahyia nipa no aso ɔbɛte ɔbɛte. Mepakyɛw daabi. Ɛna kɛyɛ ayɛ baako mmienu di abɛte de nfa sɛ bɛyɛ wɔn yie na ade no akɔ so. Ti baabi a mewɔ deɛ obiara. Ɛbɛyɛ wɔn yie na ade no akɔ so nipa dodoɔ sɛ na wɔn ayɛ sign ama wɔn sɛ. Sign ne deɛ bebree kuro a mewɔ mu koraa mpo seesei yi deɛ nipa obiara almost kuro no nyina ɛnim sɛ asomasi problem sei na ɔwɔ. Aka ne ne nte saa anaa. Patron. First ne nte saa. First ne nte saa. Afei na ahyɛ aseɛ. Afei na ahyɛ aseɛ. Yes, mente saa. Wo kunu nso hu saa? Patro, ae, ɔno nso hu, ɔte. But ɛne wo kunu di nkɔmmɔ, ɔse asɛ wate baako bi. Saa na ɔbɛka no, but ɔte. Ɛyɛ dɛn na ahu so ɔte, waka akyerɛ wo? Ɛɛ, waka akyerɛ me da. Ɛma yɛatu ho anammɔn bebree. Ɔno koraa di m'anim. Nansa yi koraa yɛkɔtuaa sika bi wɔ baabi. Ɔno koraa na ɛtuaa sika no. Ɛma nipa no kaa sɛ ɔbɛtumi aboa me hyɛ me 40 days. But still naa. Mepakyɛ wofiri sɛ wohyɛ aseɛ sɛ wotu ho anammɔn no, ɛɛ, tebea no na na wowɔ mu no, ɛso ate kakra anaasɛ Kɔ ara na ɛkɔ soro. Kɔ ara na ɛkɔ soro, ɛso ntee baako koraa. Nti nansa yi koraa deɛ na meka kyerɛɛ no sɛ adeɛ no me use na 40 days deɛ nka ɛwɔ sɛ ɛbɛyɛ 2 weeks anaa 3 weeks deɛ ɛso te kakra but still naa ɛyɛ worst. Mm. Ɛso ntee. Pakyɛ ɛso ntee koraa. First koraa deɛ na mente but seesei a no me ankasa mete ne more. Ɛyɛ asɛm o. Na wode ne nam yɛ no anaa wode kyinkyini yɛ no? Um, ɛde asɛm paa anaa ade ahintasɛm bi na wɔka ɛfa saa haw no a ɛhaw no ho. First, medii kan kɔɔ baabi na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ wo ne maame bi anya kasakasa na ɔsɛ ɔbɛkyerɛ wo paa, ɔbɛgu w'anim ase. Enti no, ade no ayɛ sɛ gata mu nsuo. Gata a yɛmpra mu nsuo na pampan, saa na pampan no teɛ, nti wokɔ a na ɛdi w'akyi. Na kura mewura asɔre dɛm hɔ a na ɔfrɛ me. Nso yɛkɔtuaa sika yɛɛ ho adeɛ still no ara san kɔɔ baabi foforɔ. Me maame koraa na ɛkɔgyee saa aduro no baeɛ. Mɔtɔ mɔtɔ nyinaa mawe bi agu me yam. Ahaban a madwale nyɛ asɛm ketewa but still deɛ ade no teɛ ara na ɛteɛ. Na mepaakyɛw o Kafra. Obi akyerɛ wo sɛ yɛ afa ankaatwadeɛ bɔ nso mu yɛ wo mmɔtoam so? Mepakyɛ obi akyerɛ me ankaatwadeɛ, dɛtɔ, kerosene ne nyinaa ma use ɛno koraa deɛ wo use a na ɛyɛ worst. Ei. Ma use aa still naa deɛ ɛteɛ aa na ɛteɛ ɛna me gyaeɛ ne nyinaa me use. Ɛhefa ne hefa na ɛde wo akɔ kɔmfoɔ hɔ, mallam hɔ, ɛɛ sɔfo? Makɔ kɔmfoɔ hɔ, makɔ mallam hɔ, makɔ asɔfoɔ hɔ ne nyinaa. Wokɔ ade asɛm na wɔka kyerɛ wo. Baabi a mɛkɔ biara, mekɔ a wɔse ma maame no na ayɛ wo saa. Obi wɔ hɔ ɔbɛma wo oil na ɔde mɔtɔ agu mu na mede srɛsrɛ me ho. Oil ne mɔtɔ. Ayɛ sɛ abeteɛ ne pɛ. Ayɛ sɛ abeteɛ ne pɛ. Ɛnkɔ baako koraa. Ɔde mɔtɔ no gu oil no mu. Mm. Abɛde sra. Bi wɔ nso a na wahyɛ bi wɔ kukuo mu kankankan bi na wode bɛsa wode bɛprapra wo ho, wode bɛsra wo ho. Ne nyinaa ma use. Bi wɔ hɔ nso a wɔde bɛfra samina na wode adware. Bi wɔ hɔ nso a ahaban na wɔbɛfrafra. Ahaban bɛyɛ du na wafra na wahyɛ asi hɔ na wadware nnawɔtwe. Ne nyinaa ma use bi. But still na mayɛ dry. Dry nyinaa mayɛ. Dry no ne sɛn? Mpakyɛw mekɔɔ sɔfo na ɔmaa me dry 2 days sɛ menyɛ. Ah, dry fasting. Mpakyɛw dry fasting. Ne nyinaa ma. Ne nyinaa ma pampan na ankɔ. Mpakyɛw daabi. Mpakyɛw ɛha wo kunu anaa? Ɛɛ ɛha no nti na ɛsɛ yɛtu ho anammɔn aa. Because me ankasa ne sɛ menni anigyeɛ biara wɔ wiase because mentumi nkɔ nnipa mu. Wokɔtena kaa mu koraa na obi apɛ sɛ osi fam. Maame nti maame no kaa wo na nka woyɛɛ dinn a wosusu sɛ ɛyɛ maame yi ɔkaa wo na nka woyɛɛ dinn na wankasa a nka wei bɛsi. Pakyɛ wei nka ɛnsi. Na ɛno koraa mpo no na me ne ne ba na ɛkasa na ɔtumi bɛgye gyinaa mu saa na ɛnyɛ ɔno mpo nti ɔno deɛ na mensusu sɛ me akwadaa ketewa deɛ ɔbɛtumi agyina m'anim koraa ne me abɛko because ne ba deɛ na ɔyɛ me type. Sɛ wo baa mu na nka ɔsɛ ɔbɛpata wei kwan sɛ ɔne me na ɛbɛko. Ɔno de bom. Pakyɛ daabi ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛba abɛbo me. But ne ba no koraa deɛ atwa aso na ɔno bɛgye gyina mu. Kaa sɛ ɔba abɛbo na ase bɛbo ma me hwɛ anaa? Mpakyɛw daabi ɔde ɔmo pataa sɛ mentwa so no ɛpanin. Te sɛ haw bɛɛ paa ɛna ɛde abrɛ wo. Mpakyɛw haw naa na ɔmo sɛ ɔde me kɔɔ baabi ɔno a yɛsan so sɛ ɔyɛ bayifoɔ. Ei! Hwan na ɛsɛ ɔyɛ bayifoɔ? Yɛnka no na makɔka no. Ɔyɛ bayihemaa. Nti ɔno ɔso yɛ sɛ obiara nka no na me makɔ akɔka deɛ ɛne ɔbɛkyerɛ me. Enti saa berɛ mepɛ sɛ wotu wo nua mmaayewa no ma wɔn si so no fo. Ɛde asɛm na abɛka akyerɛ wɔn. Mepakyɛw deɛ mɛka ne sɛ mmayewa no mo sɛ wɔn ani nna hɔ because obi wɔ hɔ a ɔne wo bɛnya asɛm na ɛnyɛ n'ani nti wotie obi nan so koraa san pa nipa no akyɛw. Ebi na mekɔ yɛɛyɛ ne me haw m'akyi na kaa mabɔ nyɛ asɛm ketewa nti obi ka wo a gyaa ne life ma no obi tia wo koraa a san pa nipa no akyɛw. Pakyɛw deɛ mɛtumi aka ano no na ewiase no ɛnna hɔ kwa. Mm, ɛsɛ deɛ ɔhu sɛ ewiase nna hɔ kwa o. Sɛ asɛm wei anto a na ɛnim sɛ wiase na hɔ kwa. Pakyɛw daabi. Na ɛnim sɛ biribi ayɛ falaa. Ɔn nea ebetumi aba wɔ nipa abrabɔ mu. Ɛɛ anuanom afutuo kakra yi nua bɛyi yi ɛde tu yɛ nam de bi sɔ so. Da bia mete afidie so meka sɛ wohyia obi kagye tia na ɔpem no a bɔ mmɔden na kɔpa ne kyɛw. Kɔ na kɔpa ne kyɛw. Na woanhwɛ yie na ofiri kagye tia hɔ na ɔte hwe mu a bi a na wanhu ne bio. Ɛna nipa a yɛnam no ne yɛn nyinaa ne yɛn nipa o. Obi a ɔba sɛ ɔbɛsɔ wahwɛ. Obi a ɔba sɛ ɔbɛsɔ obi nso wɔ hɔ a tumi ɛte ne mu no. Sɛ wonni saa tumi no bi a, nkɔdi n'atɛm. Nkɔka sɛ ntia no. Ɛna asɛm si na ɛkyɛ a na de awerɛfiri ba sesɛɛ me nua bɛn kɔhwɛ n'anim ɛne the way a osi ne maame ne kasa onim sɛ obi ayɛ obiara gu n'anim ase ebi a nea ɛnni mu bi bi sɛ ɔbaa no ɔsɛ nea maame no bɛka bi a na ɔka bi daabi ebi a woka nea ɛnni mu bi ɛto nipa no so hwɛ sɛ hmm wonim biribi fa obi ho a ɛmmɔ wo tirim sɛ atɛmdidie nti ɔrebɔ ato no so ɔbɛgyina so sɛ ɔwɔ biribi a wɔyɛ biribi de atia wo saa a nea ato ababaawa yi me koraa no a me koraa menyɛ bɛyifoɔ menyɛ hwee no menim kwan yɛfa so yɛ no menim kwan yɛfa so yɛ no bɛyɛ ɔkotutu fam paa na ɔde ahyɛ hɔ ɛden sɛ ɔbɛpie na adeɛ ɔtira yie bi kura nfa mako anka ho ka ho bɛhyehye wo ewiase yɛ hu anuanom mɔmyɛmfa ahobraseɛ ɛntrɛ wiase obi fom wo a na ade kyɛ no a wode asɛm kyɛ mpɛne sɛ wode asɛm kyɛ a na amfa hwee nkyɛe akwadaa wo ti pɛn nnuru nipa no kyinkyin ase made na tɛm hwɛ social media ɛwɔ yi woka w'asɛm no a wommɔ obi adim se nansɛ meyɛ me life memfrɛ obi a me menim life hwɛ menkɔ obi a life so da meba aseda na nansɛ mekɔ ne life so nkɔmɔ a na ɔmu die boys ne nyinaa adwane firi so ɔka sɛ mpapa na aba so na obi adwane menim so meyɛ osama o menkɔ obi a life so nkɔ odi n'atɛm a ɔbaayɛ akwase aman nam so papa mesrɛ wode di m'atɛm o sɛ wode di m'atɛm a mɛtwi mako asra wo ne di m'atɛm ɛhɔ anapa ɔna ɛkorɔ no nipa nyɛ wo hwɛ mmɔ mmɔden sɛ wobɛdidi n'atɛm anaa wobɛka asɛm a ɛnni mu ɛde akyerɛ no nipa no wɔ ani kakraa bi ɔbɛma ɛde ani ni ayɛ hwɛ yɛn nua baa fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ hwɛ asɛm ato no sɛ nyɛ ne kunu koraa na ɛbɛn paa kɔbɛgya hɔ nanso aha a wode aba no ka wakoma to yɛn ate wotumi aduru baabi a na aba atirim sɛ kɔhyɛ homa anaa akɔ no mu aduro meboa Pacho de bia saa na meka meka kyerɛ me kunu koraa hmm. sɛ wɔ sɛ meku me ho because ɛsɛ awiase a menam mfasoɔ biara ni me daabi daabi mfasoɔ wɔ so nkɔ nipa mentumi nyɛ hwee woyɛ nipa woankɔ nipa mu koraa wo nso yɛ nipa sɛ woankɔ nipa mu a wo nso yɛ nipa nea ato wo no ato wo ɛwɔ biribi nti yɛwɔ purpose nti a wei ato wo ebi a na nea ɛbɛto abusuani bi no ɛbɛyɛ kɛse asene nea ato yi wo nea ato no bɛboa ma watumi atu nipa no fo amena hwɛ n'abrabɔ yie amena hwɛ n'abrabɔ yie ɛnso obi wɔ hɔ nso adi nkurɔfoɔ atɛm saa so hwee nyɛɛ no ɛmfa ho nkɔtoto no. Ɛmfa wo nkɔɔto no o. Man bi wɔ ayi ɔma ayi kuro bi so ne din kee na edi kae. Ɛna baako so baako nso tii na edi kae. Wɔn adi nkurɔfoɔ atɛm saa wɔ wiase na wɔn nenam hɔ saa. Baako kee na edi kae baako nso tii. Woyɛ ɔhene, woyɛ panin, woyɛ mampanin, woyɛ ɔbaa, woyɛ bɛrima, wɔn nyinaa wɔn bɛyɛ wo. Ɛso wɔn sɛ hwee nyɛ wɔn. Hmm. Enti wiase ɛɛ eh, panin sisɛ bi hmm, wotwo nnuru nsɔ deɛ ho amfa nkɔɔto ho na ɛɛ eh, mo a wɔn nam wiem no ɛna na ɛɛ eh, mo a wɔn nam wura mu no yɛ ɔne ɔkrabirifoɔ ɛkye ne weɛ sɛ wɔanhwɛ yie a. Wode w'abrabɔ ne hwee a ɛnni wo mu bɛkɔ akɔyɛ gaagae ama ho akyerɛ wo. Ɔhema, aha a woaba yi, aha a woaba yi, sɛ yɛ Nyankopɔn taa yɛakyi te ase na me nyam na mfrɛ me ho, so me daeɛ na mbaa lɔɔsen ha. Na Awurade ama yɛ tumi sɛ haw bi a ɛbɛba yɛn anim biara, yɛn yɛmfa so na yɛnsɛ nipa korɔ yareɛ. Enti mewɔ gyidie sɛ Nyankopɔn amma woankyiri koraa mmerɛ na ade baa ha a, ka ebi a uh, wonhunu Awurade animuonyam. Na nna a wode aba ha no, ɛyɛ ade ketewa bi sɛ Awurade bɛtumi ayɛ. Na ɛmu sɛ saa nneɛma na ɛba wo tirim na ɛba w'ani soɔ, daeɛ bɛɛ paa na wotaa so. Mpakyɛ daeɛ deɛ bebree. Hmm, ka bi kyerɛ me. Mpakyɛ ebi wɔ hɔ a mɛso daeɛ na megyina nsuo mu. Mhm. Ebi wɔ hɔ a mɛso daeɛ na meredware. Mm. Mpakyɛ saa. Wodware wɔ nipa mu? Mpakyɛ ebi wɔ hɔ a na medware wɔ nsuo, ebi wɔ nso na meretwa nsuo. Mm. Nansi akwadaa sɛ meso daeɛ na asɛ kwadu bi da nsuo mu a na merekɔfa. Akodie? Kwadu. Wokɔdi kwadu? Kwadu bi a abere da nsuo mu. Na akɔpɛ adie? Ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ asɛm. Kafra wate. Nea wokɔ mu no Nyame nim. Sɛnea ɛteɛ biara Nyame ɔtumi sɛ ɔbɛgye wo wate. Wo deɛ ka wakoma to yam. Ɛɛ yɛwie no wobɛkasa ɛwɔ ɔfɛ na yɛakyerɛ wo na wobɛtumi ayɛ wae. Ɛɛ mma biribi ɛnha wo ɛnkɔ no maduro kɔhyɛ wo ho akɔmfo ɛngu nya wo mma ɛne wo kunu hɔ. Wogya kunu hɔ obi bɛba abɛfa no. Wae. Aha nti ɛngu nya no hɔ ma obi nkɔfa no. Fa w'adeɛ ne ne nkɔ. Ɛyɛ haw na aba. Menim sɛ eh, haw no nso aba wo so no, woanu ho. Because ne yɛpɛ maame ne namba sɛ yɛbɛfrɛ no. Ɛnso yɛyɛ yɛ a yɛn nsa nka ne namba. But um, sɛ wanu ne ho nti, anaa wanu ho nti, Awurade te ase sɛ ɔde bɛkyɛ wate. Nyame nka ho. Producer, eh, Mama Estida. Wɔfa, eh, yɛn nua bɛn wɔfa sɛ wohwɛ n'anim a nhwɛ. Mm, ne ho ɔfɛ. Ne hwene te sɛ dorobɛn. Ɔsɛ me ba panin paa. Ne hwene paa ɛsɛ n'anim. Mm. Ɔsɛ ɔsɛ me ba panin paa na mba no mu odu. Kyɛ wei. Ayi. Wɔfa wohwɛ n'anim dua. Asɛ yɛanwono no. Ɛno na buroni frɛ no phase 3 mhm. n'anim dua. Mhm. Pakyɛ odiyifoɔ brɛ mu kakra nsa. Na wohwɛ ne hwene a. Mhm. Ne ho ɔfɛ. Yes. Eh, mepɛ sɛ eh, odiyifoɔ paa di kae eh, ɛka asɛm yi bi ansa. Menim ne nti a eh, mema odiyifoɔ aba mu. Odiyifoɔ yɛ mo akɔ aba. Eh, afei nso yɛma happy belated birthday. Thank you, thank you. Ah, wokɔtwa hwan asɔɔta womfɛle adeɛ ɔho na de na birthday nso ɛyɛ asɔɔtatwa wode ɛyɛ a montaa kɔtwa obi no wɔbɔ so wobɛwu ahɛ mo kɔfa asoma bɛto mo so hwɛ adeɛ a mo apire ho wode asɔɔta kɔtwa no a Odifoɔ, mepatwo menim sɛ mhm. wonim honhom mu. Ababaawa yi asɛm menim sɛ wotie. Metie kakra bɛto kakra. Ɔsɛ ɔne obi nya akasakasa. Mhm. Kɔdi nipa no atɛm. Na nipa nsɛ mɛkyerɛ onyansa paa ma ani nye wɔ wiase da. Ɛfiri ɔhonam kankan. Mhm. Ɛna abɛgya no so. Ɔkɔ nipa mu a na obi adwane. Ɔforo kaa obiara foro yɛ ahohoho. Ɛɛ ne kuru kura ɛfrɛ no ma no di ho adanseɛ. Ɔbaa no ase. Ɛwɔ no so. Odiyifoɔ, deɛ na ɛde saa nneɛma no ba? First of all, wafom nipa no. Wa wakasa tia nipa no. Wakasa tia nipa no. Nti wafom no. Wafom no. So wafom no nso deɛ wafom no. Ebia nipa no oni nsa ɔde bɛbɔ wo. Oni ɛɛ biribi a obetumi ayɛ wɔ a ɛyɛ physical adeɛ. Ebia ɔde yɛ wo so koraa yɛbɛkyena atum. Na sɛ mo nkɔyɛ dɛ. Ɔbɔ wɔn atim no wapira. Ɛna saa deɛ ɔbɛyɛ wɔ adeɛ a wobɛnante abrɛ. Na saa deɛ wei nyinaa ɛrekɔ so ɛwɔ asase so a indiscipline ɛfɛ sɛ adeɛ bu a yɛnwu. Ɛni ɛtra ntɔn. Na de saa nneɛma wei nyinaa ba. Na sɛ wɔnu ne ho sɛdeɛ ɔyɛɛ ne nyɛ deɛ a yɛde aduro ka no na yɛbɔ mpae ma na ne ho bɛtɔ no. Na sɛ ɔnu ne ho na ɔpirim n'akoma na ɔgu so gyina so sɛ menyɛ no hwee na ɔyɛ me sei na me nso meyɛɛ sei deɛ a, ɛne deɛ ɔde Ɔkyerɛm nam. sɛ wakɔbu maame no anim kotodwe koraa asɔ ne kotodwem, bu n'anim kotodwe asɔ ne kotodwem, na mbisa sɛ ɔmaa ne mpata bi anaa ɔgyee ne mpata bi. Ɔse daabi. Ɔkaa sɛ ɔnsɔre kɔ na ɔsɔre kɔɔɛ. Daabi, maame no nyɛɛ mu. Ah, oh, ɔnyɛɛ mu. Ɔnyɛɛ mu, ɔnyɛɛ mu. Na yɛyɛ ho adeɛ wie na ɔkɔpata maame no a, maame no bɛgyee mu. Maame no nso atu hɔ. Sɛ yɛhwɛ n'akyiri akwan bi a yɛhu no. Ɛnɛ ɛho asɛm ka nyɛ den. Okay. Sɛ ɔyɛ nipa. Ɔyɛ nipa. Nipa biara nso no, ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa na ɛma woyɛ nipa. Wo kra, ɛne wo honhom, ɛna nipadua. Nipadua. Nokorɛ. Nti sɛ nipadua no nni hɔ deɛ a, yɛbɛfrɛ kra ne honhom no. Okay. Na yɛne adi nkɔmmɔ asrɛ. Na deɛ yɛbɛyɛ, ɛyɛ deɛ ɛdi kan yɛ bi o. Yesu yɛ bi. Okay. Ɛduru baabi na ɔbɛkɔ no, ɔkɔfrɛ Peter. Fɛfɛ sɛ Moses saman. Ɛne Elijah. Ɛne Elijah saman. Ebisa ɔmo sɛ, mɛba asaman do, dɛn na ɛwɔ hɔ? Saa bi na yɛbɛyɛ no. Na ebisa sɛ, dɛn na yɛbɛyɛ a wɔn bɛtɔ no? Yɛbɛdwa ntoa. Yɛbɛko ntɔkwa. Yɛbɛsrɛ. Sɛ onye mu ma yɛ. Na honam kankan no yɛ dɛn? Ɛmfiri no so. Ɛyɛ wei yɛn break yi o. Wɔyɛ break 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 tatach o. Wafom. Na ɔba fom. Na wakɔ akɔpa kyɛw na akɔyɛ gagae a, ɛbɛwie akyire no, ne yɛ Yɛde asɛm ɛbɛbrɛ wo. Saa pɛpɛpɛ. Odifo, yɛda ase. Hmm abusua, ma me san so ma wakɔ aba na nsan so ma watena ase sɛ wogyee berɛ ne kɔkɔhyɛɛ video no. Na da biara meka sɛ yɛ a yɛnhwɛ yɛn ano kasa yie. Yɛnhwɛ yɛn ano kasa yie, obi wɔ hɔnom a wɔpɛ wo deda. Ɔpɛ wo deda o, ɔpɛ wo deda. Enti sɛ ɔbɛka wo na sɛ wo nso de wo ho ma woma no awaawa atu a, na wama wo ho kwan. Ɛnyɛ obiara na ɛpɛ wo yie. Obi wɔ hɔnom a, wo nanteɛ, w'adidie mu, kasa mu kɛkɛ no koraa no, ntarehyɛ mu no, w'adwumayɛ mu no, the way a wobɔ wo ho mmɔden no, ɛyɛ no ya. Nti wonam hɔnom no ansa wo ho yɛ no ahi. Ɔrepɛ akwanya bi na ɔde abɛsɛe wo. Nti sɛ ɔba na ɔbɛka wo ntɔkwa na sɛ wo woma wo ho kwan sɛ anaasɛ wobua no na wo ne no kɔyiyi nsɛm ano a, na afei wo na Nka w'asɛm wɔ den na afei wo a w'asɛm no koraa abɛyɛ worse koraa abɛsɛe w'asɛm na wode wo ho akɔ akɔto asiane mu. Sɛ nea yɛn nua baa yi reka yi sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɛnyɛ ampa sisi a no ɔno na ɛyɛ dɛn na ɛbrɛ sɛ yɛ yɛ ɛyi nipa yi asɛm yi a ɔkaa yɛ yi na ɛdi ne nya sɛ yɛnyɛ no sisi a ɔna ɔbrɛ. Yɛnhwɛ yɛn ano kasa yie. Ɛnyɛ asɛm biara na ɛwɔ sɛ yɛbia. Asɛm ba a yɛ ato wo bo. Ɛnyɛ gidigidigidi. Hwɛ, ɛkaa ntɔkwa nko ara deɛ anka obiara bɛtumi ako, nanso wonnim obi tirim asɛm, wonnim honhom a ɛte obi so. Enti sɛ obi bɛka wo ntɔkwa na sɛ wobua no na wokɔyɛ wo ho gangali a, wo na wonim ntɔkwa ko, wo na wonim ayampia toto a, sista, bra. Hmm, baabi a ɔde wo bɛkɔ akɔsi no, nyɛ yɛn a yɛnam wiase yi nyinaa na yɛ nnipa. Ahonhom fra. Ahonhom a wɔayɛ wɔn ho sɛ nnipa. Wɔfra. Enti sɛ ɔbɛka wo ntɔkwa anaasɛ ɔbɛka wo na sɛ wobua no na wo ne no kɔyiyi nsɛm ano kɔtoto ayampea na kyerɛ sɛ woama no ho kwan sɛ nea ɔpɛ biara no ɔbɛtumi de ayɛ wo. Yɛnhwɛ yɛn ho yie na yɛnsonsɔn yɛn ho. Kyerɛ sɛ, ɛyɛ a na wɔn a wɔyɛ wɔn ho gidigidigidi koraa no, ɛyɛ a na mente wɔn ase. Wobɛkɔ mu, bɛkɔ mu, bɛkɔ mu na wɔfira ntomago fi nti sɛ meyɛ yi, me deɛ yi ara o. Ɛ? Wɔfira ntomago fi nso na wɔnsu wɔn ho. Wɔredi apipire agorɔ. Wo ntoma yi kura nyɛ. Worekɔ akɔdi apipire agorɔ na akɔpa ato agu. Mom yɛnhwɛ yɛn ho yie. Yɛnhwɛ yɛn ano kasa yie. Nipa no bɛka wo na wamfi wo a, wonam a ɛntwerɛ mmɔ wo ho. Ayɛ sɛ woka nokorɛ no, woka nokorɛ a, wonam a ɛmbɔ wo ho. Nti akɔ akɔyɛ sɛn? Obi bɛka wo na sɛ woamfii no a, wonam a, ɛntwerɛ mmɔ wo ho sɛ asomasi, yɛadidi no atɛm anaasɛ yɛayɛ no sei ɛna woamfii no, kyerɛ sɛ ne ho nyɛ den. Ɛntwerɛ mmɔ wo ho. Nti mom yɛnsonsono yɛn ho. Yɛayɛ no sɛ ɛbɛboa yɛn paa because sisi a wo na wo brɛ. Nipa no, ɔno deɛ waka ne waka nea ɔbɛka awie, sɛ ɔyɛɛyɛ sɛ wanyɛ, wonnim. Sisi a wo na wontumi nkɔ nipa mu. Nti yɛnhwɛ yɛn ano kasa yie na yɛnhwɛ yɛn anammɔn tutuo yie. Abusua, abusua ha na mede wo bɛsi. Like na afei share na subscribe. Me din a megye soɔ ne Nana Akosua Adepa. Ha nso yɛ Emergency Ghana TV. Nea ɛkɔɔ yie ne nea ankɔ yie no na mode akyerɛ me. Afei nso mɛsan nso ada wo ase sɛ wogyee berɛ na wohwɛɛ me. Makra wo a na mada wo ase.